Ya mo bibia adwo eba Akro live so. Na yeri di nkomo kakra yere sere wa ha. Ebe se yen agbo ahyen yen program yi mu. Ansa na ebe fi ase no, be se bibi sansem kakra. So wahu anoma abubonua. Se ore bori tokuru ewo dua ho da na. Ana se wahu 40 40 a won abochenku, won aboku a wore ye adwuma ewo siwmu dana ubehu se woko na wo ba na wo nuan etua won ano ana bo wako sumi na so akoto abu opete se orehwete ya mbola ya kwakohwe agu odi se mpo obenya aduan bi adi ana na akokọ nso ye wahu se akokọ abue data ba muda se orebo ne mma ho ban emra akonoma eba ba kire won yahwe eyinu nyina ema yehu se wiase mu ayewo no se wotena ho saa keka ne ma befa wase se wotena ho saa keka ne eye wode a osusu se ye wode no ebekwa akodu obi nchen o se edu anwumere a kwahwe na na safori shop na no bo se na ni abiri kitikiti orito nsu no yi no to no hihye no ribisa no bisa mpacha owo nsesa o se da bi na ni abiri kitikiti se biri kwahwe ba moto mu ani mu store nso ano wore ton won ade a won ni abere de ne kwahwe brackets nso o be to me da bi wa meto me wa ha o ba ha de da o da bi o ma ha ye won so won ni abere de ne major pharmacy won a wore to ni ma wa de fa counter ase won a won so na kwa won ani sere won nyina e won ya wo kwa akoye e wo ho ni nyina eye abrabo enti na wore yi ni nyina ye oyafunu enti na wore yi ni nyina ye apomuden mapa wope enti na wore yi enunti na fantini no okan se obra ni warabo se wankasa abetina se na biribi afa onzam saa de a na ye wujejiriji eyi nti na Akro life Kenkan me yakwakofa homa ya tunidi Brako eye ochiame Kwabena di na ochire ono kama na ye di abre etiefo eyi ebetumi ama yen abasem ayede eyi betumi ahye yen kuran eyi beboa yen na ye hu se abrabo na yerebo no enya de edafom ente se mre ewo kwai bi ase na ogba watunu boko ana ente se otope nwa ubi na wakwa kofa no boko mmom ete se onanka oda ho onanka omu yo oda ho ene ye kwa akofa se anyumre ya yen ahia wa ha yen afiase ayere ba Kenkan no homa yi Akro media na won aso yen asen Akro media owo Okuapema junction oye printing oye designing oye photocopying binding just say niema efa books ho niema efa printing ho ni ade nyina oye bi enti okọ ho a obedi dwuma a ope ama o fefefe Anani Jacqueline's Enterprise Bank of Ghana aba ekropom udu Christ junction na we so open Jackie store ho okọ mobile money biara and I say electronic money biara a open no okwa obenya du o say MTN Vodafone cash Tigo kasapa kura na say open so this can fa so ko jaki wo obenya bia ma Kumis concept nso mfoni na otwitwa video editing pre-wedding photo shoot pre-birthday photo shoot wedding photos and kasa yina kumi bi na da bia make say ade a obeye na obebo nsa no na obeka se mihu ya nkade da bi eye mmom ye ne papa preko efe so ne bo no so de da form kura a obi biara ebetimi atua major pharmacy say ye do major pharmacy dia na ye ga ye nim say e ya apomuden bia na ye de ba be ka ho asem ka bia ye say ya mamponfo re innovation wo we de wo say doctor fo ne ade na wo hwa yare fu wi a what the folder na ma pacho ko major ho na koje we aduru na pacho ko major ho na koje we aduru na so em say kwan ne ware ne mmom se wakọ ho na wa ga kire we aduru bia ma na wi da ba bia anta mesre bra major pharmacy wo ekropon akuapem ba bia ofi bia ofi madina o de tine ekropon kam ka se ubesi wo mamotomo shop ana se o de ka se ubesi wo abuase gwa aso se o si wo wa bi so bia se major pharmacy ewe he wo be kire o nyame adom nso do wo madina mfaka akrampo mabio say delivery service ewo ho aduru no o de
Tell do be our baby or the baby F so and yes a pharmacy cake or bet shell actor so send me our bedroom a druna and for drug abuse. For Reno Enterprise. For Reno Enterprise. So kai ebra yesu oko ayefusia so or Nazareth nena Mary akọ ha oni so oh and sansa says aha isu na Yesu Kristo or the dan and sama ankrofo no one you enu bi na na safori or the tom wo enkrofo nkro yi mesre dwuma biara a wuri di upe nsu di asefo wa hoho mesre eye baby ba akopɛ na wobetumi anya saa isu papa na bo ewo fo bi Nana Safari Enterprise, for Reno Enterprise. Ewo Kodumase opposite pɛ. Odi udu PTC junction a bisa se, o hwehwɛ Kodumase. Obi biara ɛbɛkyerɛ wo. Na wotwe a etwa mu no, ye Kenkan Brako. Ema yehu baabi a Brako akwa akodu. Ɔne na adamfo ya wani da so. Baabi a wonatua anamɔ akwa obi bɛka se hustler no wɔn afiase. Sese wɔn anya pɛ bi a wɔn afiase ebi ne kakra. If any book can say me say, adwumabɔ ni bi ante nkrɔmbɔ enti no wɔn asom sɛ wɔbɛyɛ saa adwuma no ɛnɛ yɛde ba bɛhwɛ nhoma no bi o sɛ okay say a wɔre yi di saa adwuma yi ɛbɛkɔ akɔwie wɔn den so wɔn abɛm bɛbu so wɔbɛkɔ so ayɛ adwuma no so ɛbɛwie wɔn yiye anaa sɛ wɔbɛyɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛkɔ akɔpɛ adwuma foforɔ sɛ wɔn kwan na wɔrehwɛ dwumadi yɛ amesrɛ frɛ obi biara a ɔka wo ho na onhwe Akro live se onkwan so na ebi a ohwe wote afrim wapon adwuma ori kofie ya share button na like page no emaye na obi biara a owo akiri no ontumi enhwe bi mesere bebi ayete no dan pamu na asori bi eben ye won aye won adwene se won de nyame afre won akasa enti abere ne dong nyina wo benya asori na nti yesere ma asamuti dede bi a ebia ye nkrofo kasa wode rekwa akosum nyame ena mo beti won kan ti yesre eya na mo de acheyin bia mirili dwuma yi hochi ame no midin ne nyame ba amfem da ko mini bibia berema ahofe sese ahofe dwame na niwe ono na ye de na ba besi na ahofe angaza owura Eugene bawani sese ye de wawani akani di no eza ni se nkonya nkwa na oyi ewo Akro live so yeye house a mama ame kama me na nkasa mama abna ni mokosia ene was eni kiki kama baba betina ye nchen yere ba be Kenkan ehoma no ene ye be kam two chapters na eye me ampemda ko me kan inshemu no ama me maame ene mi nua berema no efe so yere kan homa no akwa enim no sene ya enim no yenim se aya inkitahu bi anase komodi ewo baabi enti eye yaw anidaso eye Kwabena anidaso no mini aberema owura Eugene ebekan eno na yaw ado nso me maame akan ono nso amaye emra yewom no yebe hia inkonya yifu bi enso ewo homanim won so no eye mi ankasa ena me Kenkan saa homa no amamo mesre mesanga kebio say yon kwia na orihwa menye pese menkuminya izani say Ghana national anthem ni twi no kurase enti say pese menkuminya eno ema yem oman no atonsem enti say on pese yem oman no ebe say dia ene hye na obi biara owa achiri no onhwe bi enti emra yense mere kura no ye be fiase enti efuma no fuma mo fan chem ne ye adwuma no ho donti o ebi o haya betra ha jede eni enti se bia yang anwene sanka ye beka no na ayire finti ye ntimi nka no sa na so ye bebo ahye nhomanu na ye fiase onipa nam na onsane amoya na osane amoya na fo benu ye a efe mpo de wadan se anuanum yi yire won hu di pa a wodi yara san wodi won tiri ma wanye odihunum ni potwa chenkom nya adwetiri kakra efe wo hu se wodan na wo sika no ho a ebewo ama wanya biribi afimu ansa na wako won krum na wodua weje won akrum eye won se anka won fa dwetiri a wanya no nkoto sika kora bia eye won so se won koto anoni bi won fa nkoto anoni bi ase na won ton
wɔn adwene antumi ansi pi wɔdede mu saa ara kosii sɛ da koro awia bi wɔnam no wɔhyia adamfo bi a wahyɛ atade fɛfɛ bi de abɔkɔn atim ne minim a fifiri repram no wɔtwa adamfo yi ho no kakra ara pɛ na ɔda n'ani frɛ wɔn nanso namfo yi yɛ sɛ wante frɛ no ɔsan bɔɔ ne nsɛm frɛ wɔn ma wɔgyina hɔ namfo yi too n'ani anidaso de yaw pɛ na obisae sɛ mesrɛ mo ɛhefa na morekɔ yaw adobua no sɛ wɔrekɔ ɔdɔkɔ damfo no san bisae sɛ so munim aberante bi a ɔte Kanehyi a wɔfrɛ no Opupuni no ɔyɛ ɔtenten tuntum n'aniwa soso nkakra na ɛpaeɛ nso ɔsɛ bibisa obiara a obetumi akyerɛ me nifi ɔyɛ obi a ɔnyɛ nakoraa anidaso ne n'adamfo no kae sɛ wɔnte din da bere a anidaso ne yaw ne n'adamfo no gu so rekasa no damfo bi fihi o santan oduu hɔ pɛ na awɛ a ɔne anidaso ne yaw adogyina hɔ no tiam sɛ yee onipa de ne din nam Opumpuni no na Opumpuni a wona meribisa wase a mmeranti yi wona meribisa wase afi mmeranti yi nkyɛn yi ɛhe na ofi ɛyɛ anwonwasɛm biribi na ese memfa ha alahandu na wokɔ ɔhe na mako wo abrɛsɛ atu mekɔɔlo mekɔdi dwuma bi ma obi sɛ onim yɛn adwuma yi de yɛmfa ntena faako na ɔbrɛ mu te dɛn ɔbrɛ mu yie kuraa wadaworo ma nɛ menya mɔbɔ wona mehwehwɛ wada wase mahwehwɛ wabrɛ dodo ɛnyɛ wo nko na wohwehwɛ me adam ase obi nso wɔ kurom a ɔno nso ama nkra ato me sɛ ɔhwehwɛ me adam ase na mmeranti de ɛyɛ dɛn na wohyia wɔn merehwehwɛ wia na mehyia wɔn anɔkwa mmeranti yi muti yie sɛ moahyia onipa a ɔte sɛ bere a nipa no gu so rekasa no anidaso a na ne ho pere no sɛ wobɛkɔ fie ntɛm akɔhome kakra no kae sɛ damfo no ahu nea ɔrehwehwɛ no deɛ a wɔregyaw wɔn akɔ n'ano ansi na damfo a ɔbɛka wɔn ho no kae sɛ monhwɛ kakra adan mopɛ ntɛm yiw me ne me nua yaw ahyɛ obi sɛ yɛbɛdu no hɔ dɔm bi mu sɛ monim owura Alejandro yi a anka mobɛtɔ mo bɔ ase mogye di sɛ den iti na mise me nso mehwehwɛ no efi nea wayɛ ama me otumi yɛ anwade sɛ mema no sika ketewa bi sɛ ɔmmɔ ho ma me nea menya fi mu no me ara minim ne saa nti ne menyɛ adwuma biara nso no wɔ nea medi damfo yi anu sii no owura Alejandro yi duku fitaa bi fi ne kotoku mu ɔde maa yaw ado sɛ ɔmpuru mu ɔpuru mu hui sɛ hwee nim ogye fi yaw ado nsɛm bubuu mu no ɔkwan bi so ɔsan de maa no sɛ ɔpuru mu no den ni sika na efi mu yi damfo a ɔbɛka wɔn ho no tea mu sɛ ei manka sɛ mopɛ sika a monko muhu sɛ mopɛ sika a monka muhu nyi nea mowɔ no ho mmra na ɔmmɔ ho ma mo sɛ ɔkɔ a na nea muhu soe ara ne damfo baanu a ɛyɛ anidaso ne yaw ado a wonhu nea wɔnyɛ wɔn ho yi wotwiw gyinaa nkyɛn sɛ wɔrekodwen nea wɔbɛyɛ ho anidaso sɛ wɔ bibiri kakra wɔ hɔ nea yɛkae sɛ yɛde bɛtɔ nneɛma bi atɔn no ara na ɛwɔ hɔ ma yɛmfa no nyinaa ma no na ɔmmɔ ho ma yɛn daabi ɛma yɛmfa no nyinaa ma no menko a anka ma yɛmu abien mfa ma no sɛ ɔyɛ ma yɛn a yɛbɛtumi de nea aka no asan ama no bio
mede asem yi wusi ubiri me na sɛ yɛde ma no na ɔyɛ wie na yɛhu no bio a na yɛreyɛ no dan yɛnti na ayɛ yie sɛ yɛhyia ɔdɛɛfoɔ a ɔte sɛ wopɛ sɛ yɛhwere yɛn ho ade enti wunye ni sɛ damfori rebebu yɛn ase a anidaso de wotaa tu nipa abasɛm dodo ɔdaadaa yɛn dan woanhu nea ɔyɛ kyerɛɛ yɛn no woante ne adamfo no nso kae no sɛ wode wusuro a ma yɛnkyɛ sika no na memfa mede nyinaa ma no anya sɛ misuro mmom obi ntɔ nantwi namɔn wanhwɛ a yɛde yɛn se bɛbɔ adwe na obi atase awe ɔkyena na damfo yi yaw ado ama anidaso ano ensi na otua na ano si ma yɛnyae saa akyinyegye yi gye na nea yɛreyɛ no yɛnyɛ no ntɛm ankyɛ na namfo yi baa nea wogya onipa baanu no wɔbae no na nipa yi retwetwe nkɔmmɔ a wɔn ani abere sɛ biribi wohu wɔn pɛ na akoa a ɔbɛka wɔn ho no bisae sɛ ɛte dɛn wɔnya biribi de aba yaw ado a ne ho pere no sɛ biribiri no buae sɛ sɛnea waka ne sɛnea yɛhu no yɛde nea ɛwɔ yɛn ho no nyinaa bɛma damfo no na wabɔ ho ama yɛn sɛbe sika nti na yɛrebrɛ yi sɛ obi se ɔbɛma yɛn bia na yɛrepo mpanyin na wɔkae sɛ damankɔ a preguan mma ɛno nti yɛgye di sɛ ɔno nso bɛboa yɛn ma yɛn nso yɛn brɛ to atwa nkonyayifo no amma n'ano ensi na ɔkae sɛ mɛbɔ ho ama mo dodo moyɛ me mmɔbɔ ɛnyɛ nipa nyinaa na meyɛ ma wɔn muti na ayɛ yie sɛ mehyia mo na mepɛɛ mo asɛm damfo a ɔbɛka wɔn ho no sɔɔ no so sɛ nkwadaa na mode sɛ mo sika no bi wɔ hɔ bio a mode munsuro munyinka ho na ɔbɛyɛ ama mo sɛ moanyɛ no ɔkɔ a mo amugyegyiregye yaw adode ahopere kan sika no gu damfo no nsɛm damfo no nsa kaa sika no ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ ɔregyina nkyɛn kakra ayɛ biribi damfo a ɔbɛka wɔn ho no nso de nkɔmmɔmim bi gyee anidaso ne yaw ado de twee wɔn adwene fi damfo yi so koraa ankyɛ na nkonyayifo yi bae a ne ho repram fifiri wakotwa mpahyewa bi a ɛbɛn hɔ no bi ɔbae no na okita biribi a ɔde hama bi a ne su ayɛ ɔkɔbɛn su adwere ho afei ofii ase woro nsɛm bi gu so a obiara nte ase ɔdan ne tɛkrɛma se sɛ mahu ade a mikura yi sɛ mutumi di nea merebɛka akyerɛ mo no so a musika nya ara ne maaka ne daw sɛ sɛ mepɛ sɛ meyɛ sikani maaka ne daw sɛ mepɛ sɛ meyɛ osikani a anka meso osikani bi nni kurom ha ɔkyena mɛba bɛhyia mo ha sɛ mopɛ na mobɛda mase a eye damfo no san gyee mu bio sɛ asɛmpara na ɔreka no efi da a ɔyɛɛ mede no maame no ɛnɛ ansa na mahu no onipa a ɔpɛ sɛ onya ne ho no ni yɛfi ha mpo a mede no rekɔ fie akɔda n'ase yaw ado de sɔɔ so sɛ nea ɔreka yi yɛnnye akyinye anidaso a ɔno de saa bere no n'adwene nsii pi ara yɛ no kae sɛ nea yɛwoka no ɛno ya ne de nanso menko a anka ɛnyɛ biribi sɛ ɔyɛ ma yɛn na yi a yɛbɛda n'ase damfo no sɔɔ so sɛ wawie mpo sɛ yɛgyina ha yi nea ehia ara ne sɛ mubedi mmara a ɔbɛhyɛ mo no so sɛ mutumi a mubesi mpiriwa afei nkonyayifo no toa n'asɛm so sɛ nea medere ma mo yi yɛ agyapade kɛse a sɛ muhu so hwɛ a mubenya si ade afi mu mommɔ mmɔden sɛ morensan ade yi kosi ɔkyena anɔpa moda a momfa nhyɛ mo sumi ase
Wabo and I don't know Lumina. Monso Renkasa in semi imprensa. Obubu yaya, Sikabrinya. Adechia, Monsengu, Mube Hunia Mubenya. Now no and see Penayao at no kainsi. Yɛbɛbɔ mmɔden adi nea woka no nyinaa so. Obi nhu ankana nkita na nkana. Nyaa na nkana na onse sɛ mehu ya ankana. Sɛ yɛne nea waka atwɛ yɛn yi so. Na ɛhwe yɛn a na yɛn ara yɛn nsɛm pa. Yawado kasa wie no, wɔn nyinaa di mpaepae mu. Nkonyayifo ne n'adamfo no bɔ mu fa nnua bi ase kɔtena baabi a wɔtɔn mpahyewa no hɔ hwɛ bi gu wɔn bo ma wɔn ho bae wɔn. Bere a Yawado ne anidaso nsa ka ade no, wɔde ahopere de wɔn ani kyerɛ efie. Wɔrekɔ no nyinaa na wɔretwetwe nkɔmmɔ fa sika no ho. Yaw, enti unye ni sɛ kwasea na damfo yi ayɛ yɛn. Me sɛ ɔboa pa nam nyansa kwan so abɔ nsu agu yɛn ani so aka yɛn ti ahyɛ nsu ase. Anidaso de, wunni gidi ketewa bi koraa. Wante ne adamfo a wayɛ bi ama no pɛn no kan no. Sɛ mewɔ mankasa sika koraa anka mede kaa ho maa no. Kontromfi no kan misuman ne mani. Sade nchen ma me hu ne ayebenya a. Ma adwene mu rinya me kesrene da. Unye ni sɛ saa damfo yi a ɔbɛka kyerɛ yɛn se damfo no ayɛ biribi ama no pɛn no. Ɛnyɛ samrada na ɔbɛto yɛn. Onipa a ne ho obi na yehu ni. Me de me gye di yie sɛ akoa no adi nkonya yifo no ayaw. Ne me yaw ne sɛ mankae amisa no nea ɔte. Anidaso mma wo buntu. Ma yɛnyɛ anidaso sɛ ɛbɛyɛ yie. Ma yɛnwen nea sɛ yɛn ho tu a yɛde sika no ho bɛyɛ ho. Etiefo yɛrehyɛ nkratafa fufuru mu. Wɔato ne din Fidam Theater. Ampa damfo bɛnu yi tie sɛ wɔrekɔ fie. Wɔkae sɛ wɔrenyina abɔnten so hɔ baabi koraa na obi amedi wɔn awu. Nea ɛwɔ wɔn ho nyinaa na wayi ama akoya no. Nea wɔde bɛfa afiri mpo abɔ wɔn. Wɔnam no nyinaa na wɔafi ase resusu nea sɛ wɔn sa ka sika no a wɔde bɛsi ahwetim ho. Nneɛma a ɛba wɔn tim ne sɛ wɔde sika no bɛyɛ no de na anka ɛsɛ wɔn apem na ɛnyɛ ɔha. Na afọ bɛnu yi kan sɛnea wabrɛ ansa na wɔahyia wɔn dɛɛfoɔ yi de sɛ wɔn sa ka sika no a wɔbɛtɔ ɔpapo a ne ho tuatua ne ho na kwasi dadua wɔde afrɛ wɔn kra. Aka akuma no adu fie no wɔhyiaa wɔn awedi a wɔne no te sɛ wɔabɔ mirikaten fini a wɔte reba. Na ni bɔɔ wɔn so pɛ na ose mode monte asɛm a aba monsan mo akyi ntɛm. Ɛyɛ dɛn asɛm? Yaw misame asɛm yara. Ni America ne sɛ monsan mo akyi. Adan na wutu nipa bosa. Umu ya ne aya obisa wo no. Adan ofiwura no abetu. Ofiwura. Kɔhwɛ polisifo a wɔhyɛ fie hɔ. Polisifo. Adan mumu bi akɔyɛ bɔne. Yaw. Asɛm bɛni. Anidaso yewu. Munya ni amorekyɛ no na sɛ mobɛma yɛhwehwɛ baabi afa ayafa. Munim na mutu mo nansi hɔ a mawuo. Na wo nso da na wo retire yi. Na wo nka asɛm ko nkyerɛ yɛn. Anidaso abisa wo, mabisa wo, wo nka hwe. Wo pɛ sɛ yɛyɛ dɛn? Me di mise mo pa, mo ne me nkɔ, mo mpɛ nso a mo nkɔ fie hɔ. Ampara damfo yi a ne din de Kwadwo ansa no gyaw yaw ado ne anidaso hɔ de ne ti bom kwai. Anidaso ne yaw ado yɛ wɔn adwene sɛ anka wɔrenkɔ fie hɔ mmom wɔbɛkɔ akɔhwehwɛ obi nkyɛn akɔda na ade kye a wakɔ hɔ. Nanso anhwɛ a na wɔn anidaso ayɛ ohunu. Ɛka de
na anka enidaso ne na adamfo no de won ano atunsu tunsuin enye biribi won ka no abudwo na afo banu yi kan se owu nkwa wobekọ fie hɔ na nea asi biara wakohu bi enidaso de mobrone bisa ya waduse yaw na wuje di sɛ asɛmbɛn na asi mere yɛ dɛn mahu kwadwo ansa na anka ɛsɛ sɛ ɔka kyerɛ yɛn ɔno nso na wasim ti paa kɔ yi yɛnya obi dumfo bi aka yɛn nea asi asɛm yi de ɛyɛ den sɛ yɛkɔ na wɔde yɛn hu tee a na yɛreyɛ no dɛn ɔbokɔ anomaakɔ anokwa ohia ni benya ade na batakwan asi yɛne yɛn nkohu ade nea edi yɛn akyi de ɛso sɛ yɛn tumi ankɔ fie hɔ a na hɔ a amfa ade anhyɛ yɛn sumi ase a na nea ɛyɛ ya ne ɛnyɛ bibi otuo pae a esi ɔbarima bo yɛbɛkɔ na nea ɛbɛbɛ biara mmra ayɛ mani gye sɛ watumi anya akokoduru saa nnɛ wayi wo ho adi sɛ woyɛ ɔbarima mpa yɛbɛkɔ na sɛ ɛba sɛ ɛka bi mpo a na yɛde ɛka bi mpo ne yɛde ofiwura no a yɛbɛsrɛ no na adekye a yɛtua no wɔmmoa wode kokoro beti kwa yi a wɔde sotɔre na egya wo kwan nsɛm yɛ den so a na wobu mu yɛkɔto hyerɛ no a ebia obetie na afọ benu no du fie hɔ no na ofi no ani ayɛ begyabegya nipa hyɛ ofi hɔ ma sɛ tenkyem bere a anidaso ne naadamfo no ani bɔɔ ɛdɔm a wɔahyia hɔ no so no wɔn butui ma ɛka kumaa ma wɔpini nkyirikyiri ɛhena na wɔrenya no ma waka wɔn nea aba wɔhui sɛ apolisifo bi fra nipa a wɔahyia hɔ no mu eyi de enye okisi nko ne bedew enye okisi nko ne bedew ni asɛm no ani soso sen nea wosusu yi no damfo yi de ne nsa damfo bi de ne nsa kyerɛ wɔn ka asɛm bi kyerɛ opolisi ni bi a ogyina hɔ a wohu sɛ n'ani adɔnkran nea anidaso ne na adamfo no te ara ne sɛ wɔka ho wɔte ha bi momfa wɔn kɔ ntamara na adansa asu wɔ wɔn nsa asɛm no anya ayɛ asɛm mpanyin hu kan ampa sɛ asɛnkɛse bɛba a frank ansi so wɔde anidaso yaw ado ne nipa a wɔn nsa kan wɔn no nyinaa saa so a nipa di wɔn akyi huro wɔn de wɔn kɔ aban mu ɔbea panyin bi a ɔte mpɔtam hɔ srɛ sɛ anka anidaso ne naadamfo ne de esa no sɛ wɔbɛtɔ mu nti wɔmfa wɔn ho nkyɛ wɔn nanso apolisifo no ampene asɛm no ara ne sɛ damfo bi kɔɔ ofibu mu a ɛbɛn anidaso ne naadamfo no te hɔ no mu sɛ ɔrekɔwia ade saa bere no na owia adɔ asukɔ ma anim ebiribiri ma obi nhu obi anim obi hu damfo yi a wɔtaa no nanso esane sɛ na sum aduru nti oduu nea anidaso ne yaw adɔte hɔ no na ti kodom a wɔahu no bio ɛyɛ nipa no sɛ damfo no aguan akɔhyɛ fie hɔ eyi nti nipa no twa adan no ho hyiae tua nipa a wɔhyɛ mu no ano amonom na wɔkɔfa apolisifo no bae nsɛm a wɔn a wɔatwa ahyia no kafa saa ofi no ho no de na edi sɛ wɔsesaw nipa a wɔwɔ mu no nyinaa kɔ aban yara nipa tuatua mmerante a wɔte saa ofi yi mu no ma apolisifo no a na ɛyɛ asefem ne awerɛho nea wote ara ne ɔtwea ɛnɛ de sɛ mo ho aba hɔ
ade achen asɛe sɛ wɔkɔ baani a wɔnhu dwuma ko a wodi momfa wɔnkɔ ɛnɛ de onipa da ɔbɛda bere a wodu nea wɔde wɔn rekɔ hɔ pɛ na wɔn nkonsiaw sɛ wɔnkɔgyina ban bi akyi. Ɛhɔ a na wɔma wɔkyerɛ wɔn anum asɛm. Afei wofie ase sɛ wɔrehwehwɛ wɔn ho. Yawado na ne ho wosow sɛ ayewa mu nsu yi. Fifiri fii ase tew no. Ɔno na damfo no a ɔde ade maa wɔn no wɔ ne nkyɛn. Wɔhwehwɛ anidaso ho no wɔanhu hwee. Wɔde no kɔhyɛɛ ɔdaamaa bi mu. Afei ekoduu yawado so. Barima na etiri di minim hepetu akyere no amenu yi. Opolisi no hu ade no san mu bisa yawado sɛ ɔde fi he. Yawado na wato mu yi. Ɛka ade na sum pagya. Asɛm bɛn na otumi ka. Na adwene nyinaa atu afra no. Wɔtwe no gyina nkyɛn. Wɔwie wɔn a aka no anum asɛm kyerɛw. Wɔhwehwɛ wɔn ho kaa wɔn gu ɔdan no mu. Efisɛ wɔanya obi amegyina wɔn akyi ani wɔn agyinam. Ankyɛ na Yawado nso a afei de watumi aka n'asɛm no kɔka wɔn ho. Anidaso hu no ne ho san no kakra. Yawado mmaa no nyinaa na anidaso adwene ara ne sɛ anhwɛ a na wakɔbɔ ne din. Amunum na anidaso bisa yaw se. ɛte dɛn wobisa wo dɛn Ɛka de na anka nea meda yi. saa nti wɔsan mu hwɛ Ɛnya anye yɛ de ne ho agye mu. Opolisi no san mu hwɛ. nti dɛn na ohui wɔ mu Me nua damfo no akum yɛ. Wɔatwitwa nkrataa bi de bi afa so na wakyekye. Sɛnea wɔatwitwa nkrataa no afa no. W'ani bɔ so pɛ obi nka nkyɛn wo sɛ nea okura no nyɛ bɔne a ɔde bedi. Okura no nya bɔne a ɔde bedi. Mekaa nea minim wɔ ho wie no anka wɔrehyɛ me sɛ menkɔ hyɛ oni a ɔde maa me no. Mekaa sɛ mehyia no wɔ baabi na ogye sika de maa me sɛ ɔde rebɔ me sika ho ama me. nti wɔammɔ me din Mekaa sɛ na me ne m'adamfo bi na ɛnam n'adamfo no maa me maamɔ wo din. nti ne ɔdae kɔ so ya ne pitiri Ɛnya abasa ɔbokɔ anomaakɔ aka ne aka nea yɛbɛyɛ yɛbɛfi ha na meredwen ho. yaw ɛnyɛ hu sɛ yɛnyɛ bɔne bi nkutoo yi de minim sɛ nokware bɛda adi ama wɔn agyaa yɛn. Ntwayere yɛ yaw tie damfo bi a ogyina hɔ no asɛm a ɔreka. Kwabena saa na wɔfrɛ ne da so no. Ɛnyɛ dɛn ara a yɛngye bɛba anhwɛ mpo a wɔbɛfa yɛn asɛm yi mmɔkan abɔ yɛn kɔkɔ na wɔgyaa yɛn. Ma yɛntwu nkɔ nkyɛn ha na yɛmmɔ mpae. Ampa na afọ baanu yi twe wɔn ho kogyina nkyɛn baabi a saa bere no nipa a waka no mu bi rehwɛ wɔn reserew wɔn. Na afọ yi ama eyi aha wɔn. Na mmom wɔkɔɔ so yɛ nea esi wɔn anim no. Anidaso bɔ mpae tia ase. Onyankopɔn wo a wonim onipa biara koma mu. Wo a wo sɛ yɛn nso mfrɛ ohia dam na wobɛgye yɛn yɛsrɛ wo. Behu yɛn mmɔbɔ na gye yɛn ahohia ne ahokyere bere yi mu. Soma w'abɔfo na wɔmmɛbɔ yɛn ho ban anadwo yi na bɔne bi anyɛ yɛn. Sɛ ade pa bi kyɛ yɛn a somogyefo bi na ɔmmɛgye yɛn. Mpaebɔ tiefo yɛnim sɛ wotie obiara mpaebɔ. Enti betie na yɛ nea yɛsrɛ wo yi ma yɛn. Amen. Bere a anidaso gu so saa no, ɛka adamfo bi koma ma ɔbɛkaa wɔn ho.
anokwa enedwo no mu asɛm de enye ade a ema oka mpa bi ni baabi a obi tumi tia no ho to so da nanso enu a enim awerɛho kasa ne ho ye no nyinaa akyi no ebinom fa mu de dai hate hwan nkrom nipa ya ado ne nafo no kɔto wɔn no wɔ kɔto wɔn wɔ saa ɔdan no mu no ye asatofo a afiase ye wɔn piem saa nipa no mu bi pɛi sɛ anka wɔhaw abɛɛfo a wɔde wɔn abɛka wɔn ho no sɛnea wosofe anidaso ne yaw adɔfae no ma wɔpɛtu fɔnge amunum anadwo no na wasɛe ankɔ wɔn aniwam na ɔhwere wobɛyɛ du a wodii wɔ dan no mu no yɛɛ sɛ dapɛn adekye a wɔbɔ ɔbɛyɛ nɔnwɔtwe no wɔtwe wɔn fi ɔdan no mu begyinagyina apete mu apolisifo no twɛn sɛ wɔn a wɔkan sɛ wɔbɛtumi akyere oniku a na ɔreguan no wɔbɛtumi akyerɛ oniku a na ɔreguan no bɛba ana nanso pasa obi ampue eyi ti wɔbɔ nondu miem no wogyaa wɔn sɛ wɔnkɔ na sɛ wɔn hu hia a wɔbɛhwehwɛ wɔn atiefo anidaso ne yawado na ene de wɔn akɔtwerum kakra abayi o homa ne rekyerɛ yɛn sɛ wodi dɔnhwere uduwo nanso ɛyɛ wɔn sɛ dapɛn na wɔsan fɔngi epakyɛ wo a pɛsɛ yɛ silimin kɔɔso ko hu yawado ne anidaso na megye mi di sɛ wɔbɛtwe yɛn ahu nia akɔso ɛwɔ yɛn kratafa a yɛkenkan ɛne no mu yɛn ahu sɛ wɔn atwa yaw anidaso ɛne n'adamfo wɔn atwa Kwabena anidaso ɛne n'adamfo yawado na nkurɔfo wɔn din na tumi toto me paa o sɛ wɔyɛ ntaw sɛ wɔyɛ dan o ɛtiɛ wɔn mo fa nkyɛn me ɛyɛ Kwabena anidaso ɛne yawado wɔn atwa wɔn a sese akɔkɔpue beebi a wɔn ansusu mpo sɛ wɔbɛkɔ akɔpue asɛm a de wɔn kɔpue hɔ no wɔn nim ho bi nanso obi na ɛka o sɛ asɛm kɛse besi a ɛyɛ na frankaa nsi so enti wɔn ayɛ mpo danfo bi hyia wɔn sɛ yanka wɔn tu mirika ni n'akyi na wɔn nguan nkɔ still a wɔn sɛ da wɔbɛkɔ fie esane ɔdɛɛfoɔ bi a wɔn akɔgye wɔde ba abɛ yɛ enti wɔn sɛ hwɛ yɛ nkɔdan na yɛkɔ ne yɛnya sumiya a ne yɛyɛ ne den enti wɔkɔ hyɛn fie ma apolisifo no eso wɔn mu wɔso wɔn mu no wɔde wɔn kɔ aban mu esane obi korɔn a wɔn abɔ a wɔnim ɛho bi nti nanso mpaebɔ anidaso mpae no so na ɛmɛ dɛ onyankopɔn wotu mu sɛ ɛdɛ ka onyankopɔn wotu sɛ ne werɛ aho paa ɛtiɛfo ansa na yɛbɛhyɛn mpɛnsɛmpɛnsɛ mu no mesrɛ wɔ biribi ka fato comment section hɔ fama yɛn na mɛkenkan ama wo nkyerɛ bi a wobɛtumi de ato hɔ wo adwenkyerɛ bi ɛwɔ nhoma yi ho so a mesrɛ wobɛtumi de ato hɔ me na ne nua abarima ɛnɛ nhoma a kratafa a yɛka yi o mepɛ sɛ yɛhwɛ ade bi sika pɛntɛm wɔn akyerɛ ɔkwan a obenya sika wabere mu gya ani ɛnyɛ sika kakra si o pa akɔbɔ ho eyi mi nim sɛ na yɛbɛfrɛ no sɛ sɔ kabeto sika di tia udi a na-etu edi wakɔhyia na n'agrada udi a na-etu so ɔkwan a wɔfa aso hyia na wɔde hyia Alejandro a nyohyia wɔn no daa na ɔsɛ wabɔ tae wabɔ atim na kyerɛ sɛ wadrɛse kama ɔba abɛdaadaa wɔn so ɔkwan a ɔfa so ɛde menkane sɛ ɔde boa wɔn ma obi twa wɔn na eyi ana meda asɛ bisa no asɛ mitia ahwɛfo a ɛrehwɛ yɛn nyinaa ne titiri nkɔma me ambisɔfo ɔwɔ International Central Gospel Church Shiloh Temple ɛwɔ New Abrem dwumadi ɔmfɛ ne yɛngoro kura akɔsɔfo Nyankopɔn nhyira wɔ baabi a ɔwɔ deɛ ɛte ne sɛ saa ɔkwan a
damfo no o be hia wansa na aluhandu erebe mu no na esesa nka wotumi adwene ho ehu se plantain na mum memlemu on bebre esane se ne edikan obiribi sa nto won kan hoda ana nkomo ana ngadidi fimfiase no ene ne a eni da so hia no lorry ne mu ka kire na no kra mpo no wan fe yi ama me hye esane se bre wodi wo lorry ne mu sa anke bia nko de bekan na mum washi obi from nowhere also ohwehwe obi ohun nipa no wie na wode biribiro to wani mu amono mu honom na se madi achi obi betumi aka so ebi mpo ana nkrofo no kura duru bi na wotumi de kiri wo nyina a wotumi de dada wo mekọ anim na mum se wodwene wo mbre a wona bre niama wona kwakoso e wadi kan ya wo nkran anya sika use ukwa akọbọ ho ama ene wode usika no kọ sika pentem no de sani obisai no eye se utumi pesika pentem na mum enyo okwan bi so se esan se ye okwan bebre so ya obetumi ade apesika pentem sika mo benye se mo betumi de atena rane another business bi Mini e won transa. Mesa ba waso. yo Mama, wa de nchire ewo sika gari udi ade etu mo ne de. Ma adwen kyerɛ ne sɛ wo yawado ho pere ne ntamtam dodo. O ya wa de. Em sɛ yɛ kan homa ne fiase na baabi wɔ hɔ a em sɛ ɔkɔkora ne papa no mo ɔka bibi kyerɛ ne fa saa ne ma no. You. Nti na yɛ sɛ ni da so no wa twintwan ne ho kaka ba yawado de sɛ ne na ne ho pere ne fa sɛ kyɛ sɛ sika ne bɛba ntamtam ne nti no oyi ne yɛ ya sɛ onya yɛ but yawado bu fa no so ma otumi dan sika ne ma wo. So yawado ebia no onhia ana wanyo bia ntu ne saafo ne bi wo bia inti no ono de ose ya anane a eda won adwene ntam ne se abrante no di kan hu won se munni ma se masi wa ha why sama me onam hwe na to wansa na onipa na pue na okwan wo fa so ya atu ne wo kan won nsam che se wo experience bi da wo be judge me se wo ade a wo ye eye no kware turodo no wo ye nso na serex bom inti no yawado de ne ho pere na ni da so ne de am se kan no nkwa anka obekom kura go de kakira bi de bekom Ya ani da so da ko. but yawado de no opere se sika wo nyina won fa ma wo no wonya sika ni bi ana me mo won so bo so bebre ene se nkomo no twetwe ni nyina achi no ene okwan a alihandu no ede nwira ne ma na opru mu a wa hu hwie fi osan de ma ne bi obubu yi opru mu bi wa sika fi mu no na ato won so preko pe woni hwie obe bi o na de bia me ka se nhume kwamena di o kire oni ye pa esa ne se titibri ni mu ho me ka titibri a me nka nko be se o de 1940 ni mu ho even as 2000 2001 2002 na ye niama e won kra grom ene ikura mpo odidi nkrofo won a won atumi advance e na ho ho no ma hello my name is Owusu I'm calling from MTN office one on advance here na won o be hia one on one no wotumi kura de adaka si wanim na won abuye so ya hwe nim sima wakata so de pa da pete so kren na euros ni pounds de bia ba de bu Say ye papa. Jose why sama o me nye wachi nyo me say be aye so na be 2 years ni nyine wo me de ye mba da pan mesin pa ene na for 2 me ma 2 ne wo na ye ka magic hu asama asi na say magicians ni won ana wa ya sofo ena me ba da ne ka asifu mu metimi ejiche magic wa mu bedu mu nim ne ma metimi ene ye nyina ye wo nti me fa da mu se me ko fa nsu ena ono ba da nim nti obi ada nim no o de watch man no si je watch mu se kwa mba ha me no wakata je watch ye be ya de bisisi ana me je watch nti me de me hye ho a me se minum nsu nti me ba na ono aba na wakofa graphic no so bi anye ye be ya magic sesi a mu se mini magic ye no de graphic ni mo obi a no se sa graphic mo bu mu onyi na wo propose obi an popo mu ye wo propose ena o se fe mo amoa meji watch amamu sesi a wa ha mu bejuru mo amoa na me nso ma mo amoa me de se obi ani se me kwa watch nti me mo amoa na me de watch ni hye mu ma mo ehu ne ye nti o hye da na so ye style no style bisa no se obi amoa ni
Pepe. Obi abu e na hwini. Me bu e me na watch. Me say. Hey. Me do say we ma ti she na fe me ho ma e me ho tell. Afi bra fa ni ba ko no kan ye ho. Okay, jebio. Ena bra do sa go fa Pepe. Mo se munye na munye. Nti opo bo so obi anka na ope mu so. Bra pa yin obi o ye na adwuma. So yeah, $2,500. Stress. No, basis I mean, I do who so say, me what they need. To say, what an app for you. Magic is stress. One year, Mr. Pay you are a nephew. So what? You have $2,500. I don't quite matter why. So yeah, when Jenny is a child, crank. And Sana, this our story on the basis that we need near you now. Oh, shame your cow, you're bad. It is one as I am, man. Your baby can abey yard and I. Why, ne pet? Why do you empty and put you I am the last week in Bureau. Empty 25 years. Made a woman of them. No, started sending a mission. I was away. Let me say, be your kind of my place. Into where you soon number that Miss Melankai. Inti ya do birthday a empty and full of them. So wanyam she na me gusu no ke cancer no ba pen na me hu netrese. So enti mpa cha ofa paper na pen na ya ma na fridge washing machine o kenkan na ma. Nti o kenkan na business a denti na me fa paper na pen na. Oh send ye be ya o be chocho na me see empty and full ya dey denti no work agem se me fa paper na pen. So before so there's was send them. Nti mpa cha. Oh now when na se me nam kwan. Okay na hu tu fi afa paper na pen na. Pen na me so hu se me hu trese nti wan fre me bio. Inti sa anya man wan hwe ya yo bedi kan aye ne pe no boase san wadwene nti oni pa wo se wo hwe wo ya wo fe ya painting. O say good work guys, I'm waiting for Obede by Ochiame Edi. Me pa cho Obede no uwo bia ye ngani beje se o de bebre na ye ka Kenkan amamo. O say obabia nya akuya enjua but you did it. Oh, say, hey, Brako, I read this book in SHS. Cold City Prince, Abby Joseph, in Kranga Brako. Wow. I may say, Cold City, a kai, and any maybe I was so ever cram. Oh, say, Cold City now, oh, say, more, my yard, Namin Shiramo. Oh, say, circle, Abra. Hey, if I pay can send the circle, Abrabo. Second, the minimum share be order. Make I 26th December 2015. We take my laptop or what? One say, me and a miss and we bag me laptop in the mouth. That's right. A branch, one I see the view of Christ. No, I could be in South Africa, be Missy Debbie, made a contract where swapping. Ain't he made the laptop? I say, make it a phone, I made a swapping. Now, me do circle, my swapping navy. Now, me refer to I say tip to lane, na mapako fat la pass cow. He said, brothers to be dimechi. But the boy masters with dimechi. Hey, I feel what bang me no na. We see, me bag me. I'm so sure. Everyone say on can wear circle boys and now, second be a way each them. I feel no me too. Let me be bag me. Just say, I feel said I want a message on that say now. Na me laptop mama na one year dey wie wo kwai na mko bi so bi brada pa che unnim ba bia sa che se o se ohun won kra mboda me kan so behwa se ka papa no hwe yen ka ma mfa nka tie mu se o wori wia o nyina woni hu bi enti me se 419 ne de eje nne na efiase na me nye bi se ye nne so na Daddy, to be ntwa akrai mo me hwe na fo no adwene a wo fa emre sika no ba ya wo nhia da fo ne ye no wo ye se anka e bia wo de bekwa akoto sika akra bia me pe se ye hwe business ventures bia at least ye enter ebetimi aboye as you no wo se da bi won fa akoto anono di bi e bia wo de bekwa akoto 7 up Brako people of friends say them fresh taste very na na when you be mfaso bi wo ho so saa ne ma no aye betimi aboye ngana say ye de yen sika ebe hye adwuma bi na ye de betu sika akora bia emu ne we na ebe boya o Saudi scanner to
me je di se wo di sika na hye adwuma bi ase a enye bone but se wo dwene ne hu adwuma pote ku a wo pese wo di sika na ye ne okwan a wo befa so aye sika kwa bia de me a wa ye adwuma na emfa so ba so no na wo de emfa so akoto na wa ye ne wonya na de emfa so na akoto na se si a na sika na wo ku aye ne de na je se ese se wo pe adwuma bi ye wo de koto wa akeke na da be wa ko wo kwa so mba be yi ahe na abeba beto so nti ese wutimi dwene adwuma na wo be ye wo na wo se adwuma na wo ko mu so ebe boya wana ebe tumi ayi ama wana ansa na wunya mfa so na wudi bia ye de akosika akora bia etiefo ene se ye sika ye hu se ye betumi bibi ahye business mu meme se meri ye business bi na wohwe menya akora mitumi nya 60 Ghana cedis na aso bibisa me hu se sanka me de se sika no koto banka anka menya saa afa so enya de anka menya saa mfa so no enti me sere mpo ade na abeton a em say ade ton no say I very easy who stay social media no kra ni nti na obetumi ahu la course kama bi na musugbo na wan hwe na akoso obeba na ne kwon te say African map enti me sere answer na ye beto sa na e ma no online na o say ye hwe ni ye senia obi nso anya ofo wa na isa say sika yi ya opa mesere ye fa ye nsem a etwa tokra entu egwa by all standard book na de ne ka biye ye ewum de se wotintim ya che 1970 something say prophecy bibia e ka ho asem bia no ene eda so wo ho sika wo penentem eye minim se incident esisi go TV so a mo pra bi kokum suku ni bi ne ade no ebinom ennam saa pan no so na mom bebre na portray wo ho se wo ye occult wo betumi aye se ni nyina tricks be pan so ya ne Alejandro ne damfo ne be ye ni da so no saa pan no so ya no nam esan se mi hu occult group bi o no aba be gina TV so aba be ka se ye say nti bra na aba nti ne nyina no tricks no baby etumi develop akwa kokudu nen nti wori ebibia na wahwe ni ye sika na de open entemtem a te say obi open moja dodo wo so wodi two frame ma nti open dodo a wodi be frame ma saa 419 hu nsem ye nyina yenhwe ne yenhwe ehunpim en fa ho ne onipa a oba betwe so makwa ye bida ebetumi aye we awunia na ada akwan no so ya edukura no nkonko ye bida but oba betwe odo akọ ye nti yenhwe na dribia a yere kenkan wa ha ani nkita hodi bi yere koso ha saa bri no yenhwe ne yemfam aba na ne gemi di se ebebo ya ye mama bacho ni twa to kura ni twa to me say sani okay sai say come choose na pepe homa no de wache na nso se si a ehu nsam na rekoso nse sani asisi a ye wo we na eme ekoso pepepe nti no eye baby ko bi baka se edidaso na bi ko a akura ase ni a ofi akura aba na nso ye tikrom fo na apo etimi eye sa na ema ma eba nti ese se bibi emu ye ka ho men na ye bitie na ye refe mu adwene na etimi de abobra ma yi etiefu ede mo fan che em se wimu nyefe ama mframa bo nti se mo che feedback bia ewu ma te se na mka asore fo no ye wo nga asore wo nga fi asebo wo ntoro be nto na mframa so ejamtie de yesere mo mfa enche ye mede inti akese pa ebekọ ama madam anima a ochira do ewo junior school o se ota ahwe yen pa Kenkan me ota ahwe pa efu adede Leah Laura won so wonyina wo go school ewo Ekwapem Hills preparatory school won so wota ahwe Akro life pa Kenkan me enti won so midinti akese ekoma wo Obibia okay you aseda kese so nkoma major pharmacy major na hoche me zaka ogban ma beka we eti sa me meto wo store na so e de me de befa ha na me nhira opa e wo wo gbe a ode aba me no mani aso papa mani aje ho enti no na me nhira
etiefo ye di besi ha na da se ne yasa asia na ya tua so mi producer be bo nyom kakra bi na ode asemu na cheze ya pon eide sansan kroma abrantie amachi dede na omoy oreche nse edwuma ye anyonu o hwe enese bi nso ni dan woni krom enese yawado ene Kwabena ni da so woni dan ewo krom na mmom edwuma ye nti na amano abasa enti yesre the producer the car say me so mentally Nana Francis Ayore, and also Orisha in life. Nana in Chiang come out, but I am Christian, and also Orisha, or like any baby, a beans I can make us a pet. 80 that's ene yebesan ehia eyeme nyameba ampem daako ena menemu ebe kenkan homa yi minua owura yuze adakabre awo weni ene me ma me awofe mama abna soro kakire enti that's ene yebesan ehia bio na muhu yen dia na kenkan mi producer Sejo akasa cameraman ojina ha wasoka ne esenga to yenso obroni producer enso Nana Safori so na ore direct ya